no ansam dia wo ba bekɔ nyina no no se ne tiri mu pɔ sɛ omu betime asisi sukuu so adan ye ne nyina no ayɛ ntoaso sukuu so adan a bɛboa ɛma wɔn no mu wie gye kyɛsɛ wɔn bɛkɔ SHS no odi afɛn sɛ bi obi abetime ne baabi no ɔno so no etime asuansua na de ɛsɛ sɛ bɛduru baabi o sɛ o sukuu na bi wɔ ha kwabrande mɛ nante akɔ akyirɛ ɔbɛbrɛ paa ansa na ebia wɔtime nya baabi akɔ tutumi so mɔsi community ɛyɛ day senior high school so ni adeɛ sisi nkronkro ni adeɛ paako so nom ne kyɛsɛ onkron so ɛdɔɔso paa o na sɛ baako bi wɔ hɔ no mu a wɔn mu wie yo na yɛsi ɔmasi ɔhamu kyikyɛmu bɛsɛ aduɔkron 95%. It is all plasibi now tamsibi now manasubia. Na kabe I believe be 5% pɛ. Na nkɔmɔ wie dan no. Etu de bra Facebook page so. Na bra bɛ hwɛ de ei. Awurade ni patiri mu ɔdio. Ni patiri mu osumo na dan a ye wie. Akasile nkɛkɛ. Ni ya plaster ho. Ni ya de nkonya akɔ gumuo. Ɛma amanfo nso nkwada akɔ tena mosua de no. Da bi. Ɔmato sa ɛdan no awram. Ɔmato na awram esi wuram. Ɛma enwura pa hwe school dem wo henchense ne so nyina fu esi kromo fo nyina no bɛkɔ no ene eyo ebim kwakyen krantie eyuo ene enkusie emfu nyina yeso omuchi bi wom e wo sanda akro ni mu na sanda we onim sie ne akiro new Edubiase kro ba ko ye fensa pagya e wo santimantem ase ya danse ne mpatam o ene school esie hwe ase we kompo de nkonye nyina sim dada ahankonye sim ti akase bia nke ade akyerɛkyerɛfo bɛkɔ na nkɔmɔ kwa akosua de nanso emfie bɛburu nsia ne akyerɛ nie ɔmagya ada na si wɔ ɛna nsuo to a na ɛboro no ada no sɛ white elephant to sɛ de ɛndeɛ awia bɔ a na ɛboro no ɛda no na bi ahyase a ɛte nkam no bɛhwɛ gya minu mio no bɔtɔm sika ɛna ɛda no si wɔ no ma ɛpro na tete na pansam yi na na Joseph Yami na ɛdɔ no papa no onum adɔ pa o timi sɛ no ta kɔ bɛde pa Joseph Yami wɔn mu dɔ hɔ na Ibrahim Abubakar ana di sansem yachi abra wɔne ɛyɛ wɔhena a wɔbɔ apagya bafoɔ ɛyɛ jankɔkɔ yɛ ɔtɔso mienu wɔne nana bɔnkomo ma nana srepa sɛ de ade na duru no bra nana se wo hu sɛ ɛdan ne si wɔ na tete pansampa na hu afusei ne yɛbɛtime de nkwada ba so mmra mesua de na ɔman sika sɛsa no a na nana se ne nsunu mu o ne nsunu mu homa yɛntie bafoɔ jankɔkɔ a wɔtɔso ɛyɛ mienu both NDC and MPP na ehun Akoma wo school na wo ho no dormitories MPP abesi yi block no so NDC abesi ntimi hu de kudie nti a esese school no ka ho no ba this time emfa so ebebre kurei ne ne dom pass man ne na dance man asante man mu ne Ghana man mu nyina de emfa so bebre kurei titiro de enkwara no eba aduane tom adan han ene bibibia ebekoso e wo krom ha mesra ban bidinyame sra ban se o momodin no moa no mebie school no man ne hye Ghana man ne mnyam nhye asante man ne mnyam nhye adance man ne mnyam ne nhye dom pass man ne mnyam na shape jaman so ne mnyam e ma yenkwara nso anya bibi papa bi afrim na yen ye kɔ yachi a yenya nkɔfo papa ana nkwara papa mpanim papa e mo ma hwe yachi ya na omkɔ bɔdwesa anwo a mefi sɛ e ma ahofo no so ho kyere won a se school ye bi a nipa ha no ehun beton pa na se da na o ma wie kura o ye o de we ne ya na o mse legend de ha wani me ha mani bia o de bra ba he won ma wie da ne ho fu kura ma kyese nkwada no ba bi o mu befura ko suku ni ade nyina bodwesa anwo mu a ena o mu kɔ no eye ohina owo kuro mu ono mu eye na bafo jankɔkɔ ye otosu mienu anu disembi ane ati na enu achi na okɔ endi samnyoko ni mu a emabia omu womu womu ankasa akoye kwasafo dwuma enti bra ba he amanfo ni ma do ene onu mu do school dem edan no ho se na be ya enkwankwasa ekwa no pani a wono na woboaboa edoma no edman di samnyoko no se national organizer eye honorable Joseph Yami wokowo bi wono na odi doma ni mu koye a wo makodo do ho wo se wɔn mpɛsɛ ɛdan ne bɛsɛe sɛ MPP aba ne se wɔnya a wɔn kɔ akɔdo dɔ ho ɛma mframa ne awia abɔ dan ne mu na wɔn gyidie mapa sɛ ɛnkyɛ biara aban sesan ɛbɛtumi aba ɛma wɔn NDC fo aba wɔn ba bɛtoa so awie ɛma wɔn afɔm hɔnom so na wɔn ma ɛtumi community ɛna wɔn kɔ yɛ a wɔn kɔ dodɔ hɔ yɛnti Joseph Yami ɛyɛ firi akonnwa soɔ no na school no ne yɛsi ne sɛ ya ne yɛwie na contractor ne penti science lab ne biribiara yɛ okay. So from 2017,
besi nne ye na na do ne nkrofo aya ade atimi aye wo ho pa ne se omema nwura na wo ha no fertilizer na anyini mo so that to nam kwan ho a unhu in fact there ya ne se ofro dan ho no ma se school dan na suru ni na ye ya re ho sem kese pa ne se sika John Mahama this is school dan we be do be ye aka wo si ye wie no ne bo be ye den asen sika ye de hye ase sa ban ye na adwen se obesan ye den akoho nti ye ba ha ye de ne se ye ba be do school dan no nyame ya adom a anche owura John Dramani Mahama ene NDC besan ba be di akon no ma wie school dan na mankwara omawofo ye taxpayers omawofo na kire de obeye omanya bibi papa akwa ade omanya baby papa akwa akosua de yawo ye botom sika wonu ma hyehye no ya rewosem eno opani ono ana woboabo adoma no edema NDC amenyoko no honorable Joseph Yamin ena wode sansem etu dwa ne nyina no man ba Ibrahim Abubakar IB ekofa ye edi free ni Edubiase apagya e wasantemantem wasei etimi ede aba ye da so